Men kan you kaka. Sir John, ma menchia papa. Ebe no mo no name afosti. Chia papa. Na when they say me time so because me enim na gu in some way chiti. Me boni tew. Sir John, asem no waka fando do no a. What can do no a? No kwasem pe wo mu Sir John sometimes be o ha na me blame wo mo. Oh yes. No crepe wo mu no. Sir, one who nipa idi na chi call vetting no. Obi a won interest. Oh yes. An interest is different from Asantema interest. Oh, see there ebi o ho a ene Asantema interest near in line. For instance, o hwe nana mampon hima okugye mu ma otumfo de di kan. Ene o say gyina mu ma mampon hene ye to so mienu. Ene o say gyina mu ma Asantema. So ho. Enti ono no de ono no interest no pe baby free ba no de e ya Asantema interest enti ono me yi na free. Obi aka bia ne self interest wo ho. Enti Dr. Amwako hene e hye na dwuma ase a you best start take pictures naturally no. Oh yeah. Say on say me no na koye. Say ne okay. Na me gina wachi pa me na me gina ha no. Enti obi a ye de mienu either say on photographer mani twa picture. A no wo mu a wo cha Dr. Amwako hene man hu say o ka ho. Ana say o de ne phone twa ye. Ana say bia wo bam no chia no hwe n'anim. Or they are toho. Yami I don't know take over officer. Or the picture me kwa kire ni say okay say me no call betting no. Ya ma refi. Enti ai e ma refi kai da bi. Do only dim no man. Only dim no man bi edi. E wo so didi ama me bidi. Sometimes e ya na nye nipa na e bia ni ono ankasa for his or her own benefits. But eno kra de say e you obi kra na or yama ne kra no a certainly it's a benefit na dey a unya kakra se ne ba bi mpo kra na opportunity ama no a so ho it is an ade ne tie so obe wa adwempa obe wo bibia se obe pese obe sesa the face of the Ashanti region, but grassroots for ne beko obi a targeted concession NDC we ni abai obi o ha ne de ne de onwuram no okodi because ni obi an be nya ministerial appointment ni obi an be kwa chief executive officer ni obi an be kwa whatever obi a targeting nwuram inti doctor abai obekọ ne ho ono so ye party financier ka che ne se mo kai ekwan amofa so ba power no ema wa ne wa betan ba bi a uti inti yeso so afi na also pay back it sometimes baby a pressure ni free eba no no kwase me wom no say John bi de besi ana meja ma Ibrahim so akan but ni nyina no say concession there on say concession no e obi o concessioner or ye responsible mining what I say any e wo mo a wo mo din sem hunu say John wo mo tu say nsuo no kra wo pa e wo mu say enti say obi bana ne concession 95% of them yama omo license to even prospect wo obi o ho no so a hyebo so be responsible mining kodu nwuram ho a e ya de foforo yeni ha na enye atwema no ahafo no north baby a security men mienu bi wuye no fante nipa no na say legally na o won krata o de adwuma but report about bonchene say at a point ita no abo awura ba bi ani kwanso owura eno no nim de ewom ena na make cha ne say ye nya nkrofo bi wo krom ha na ade na ye friend illegal no mo ye bi yes no mo ye political appointees in the region na omo only concession site wo mo ye illegalities and want me make be there na NDC ban and say I said turn of oh yes o ma boy room ye be paso wa be ka ho asem in fact enra kra sa krata no a Ghana Water Company for the buyer ye be ka ho asem subsequently because say Dr. Frank Amwako hene wo be regional minister we are the head of RECSEC Regional Security Council tinanu bia ye te say
command bi a direct say yen kwa hanko season crofo ne mana Rexex so issue a different command. You get it? When you do that, I just want kasa no o endorse sa ne mafo no. Enti adwuma de ye be mana ye adwuma obeye bi ye obeye ye so ye be mana ye adwuma papa ye be tu ni ja rough oye wi a asomdue na mesi so oye ne yi a e mabunu no ene je be ba because ene da so ho mabunu say ye de mabunu ye adwuma eye yie asem nyina no no one of the panel me minim say na ye ahiafo another fiamako ana dafiamako ana say Okaikwe Central ene busa na sasem Patrick Boma ne busa sasem say yeah Mr. Patrick Boma say project aka ewo Asante Mantem ha no ugidi so bewie o so mewie waka so mo bewie Ibrahim say na so here nyame adom bibia boko ba nyame ase the means me ho ye pa no pay boni bi ansi nyame ho why bet oh yes but ocean numbers and na make us a clear indication of an endorsement true enra so far ye share vet na se no enra Dr. Frank Amwako yin di no even social media okoso a who say amanfo obo na ba so mo nim ni no mo nim no because enra okọ o hwe a o prepare no ankasa enti ye busa no question na on fan wine baby a o go straight to the point pa enti hwe a wanche and what articulating no ye de o so ye bia waka ye de ye hwe a enye kasa ne ne hia ejuma no the job day ground so no because the job day ground. And I was a young person in the history of Kromano, say Ashanti regional minister. When the youngest I have for 34 years. Then to 34 years in interest, oh, so on to me, man, because the name dear way, Obi Awabe ye, or ye biomedical science, or a biolab technician, was a medical doctor. And to say, almost ano say oya lab na ode kwa unse doctor say o mo interpret lab ene o mbe ono ana o be interpret aye bibia nti eno o mo kan mo se wa ben ne mo ma eno enko ni trimu ma enye kese de ehia ne se oba edwuma no obetimi abe eno in fact yebusa no press center no asem ni na wa ma assurance say yeah omo ba mbe hwe ama ye na no nko mu dwiregu no omo dwiregu enye se de unze si ano me information wo mu nya dwiri ya clear from say anopa bia ho na menam unze Evans dey say ni ko ya clear anopa in fact anopa anopo awie ho na menam but in fact information amenya say omo be my baby fufuro enti possible say baby am maybe omode be mai no kra no completed unje si ade wa mu si dan no omu pese ombe we si asase bebre se nti maybe ye ho na o ma fa no omode be si be 3 apartment bi na o ma kope be banku bi ama e wo be bi but the assurance ne say ye nsa be ka ye hwe obok galamse asem ye hwe so oba obetackle because galamse asem aye ka no as e si ana asem no aba from by no interest ejuma no enkoso ukọ mining site na true ekoso pa just that this time no okọ no cry dangerous ukọ na onye armed na ukọ wa ebe ye problem and ye dey say ono ankasa kan so that okay so a medical doctor ono ama yet say how dangerous are exactly galamsey no to the lives of the people within area any Ghana ina enti kakra bi be benefit na ye na ye implications no o ma yen kasa nche wo ho enti ye hwe anim say ye be approve say ye nya approve na eso ani na chere say ejuma na ahya ase anu no nti
yɛhwɛ yɛwɔ project bebree a yɛhwɛ anim sɛ ɔmo ba ɔmo ne central government no betumi akasa na etumi akɔmplete ama yɛwɔ nɔɔma bebree wɔ asantema mu yɛpɛ sɛ obi kɔ ɔno no otumi yɛ adwuma no ɔyɛ ne yia ebie kwan ama mmabu no nyinaa o ba wo nso wo ba na wɔntumi anya yɛwu wasɛ yɛ chance yɛwu wasɛ yɛ chance koraa because yɛsi yɛn try mmabu no na ehu ɔmo capability wɔn yɛngu nkɔkorafo no exactly ma ehu sɛ ebetumi ayɛ because woyɛ mmabu no na wotumi yɛ ɛma wo chance ma wotumi ɛnura de wo a ɔtena vetting committee na anim etumi answer questions no a o ɛyi intimidation biara ne ho nhyɛki biara no saa na expect sɛ yɛnya so ani na ɔba adwuma no ɔbɛhete the grounds running na yɛn nso yɛkyɛfa ɛwɔ asante mantem no otumi ayɛ ama yɛn nso yɛn nsa aka bi anim sɛ obiara fight for ne deɛ but yɛyɛ te asante mantem deɛ yɛyɛ deɛ ne yɛ priority ansa na ɛnna ɛsɛ yɛbɛka sɛ selfish ɛne deɛ yɛ ɔsɛ ɛhwɛ deɛ ansa na yɛahwɛ obi deɛ nti yɛbɛka kyɛn sɛ wɔyɛ congratulations in advance because ɛnura in fact members ni nyinaa no ɔmo ni gye the way awɔ ɛna numbers na ɛkɔ ɛna serious o sɛ maame baako bi a ɔkɔɛ na ɛnyɛ o maame bɛn maame bi eastern ana western eastern region maybe ɛyɛ minim sɛ na pressure ɔno na ɛyɛ ne phd no fambo but maybe who say maybe na they kan mu no there be say pressure there ɛna bibi etimi sie ntina me honestly I don't believe in judging obi with just one exams and bibi because obi are brilliant pa but and then I go through exams no bibi crazy ama na adwene no ɛwɔ baabi enti etimi affect nipa nti ye de ye no enye sɛ hwɛ enti deɛ yin na wopɛ scenario mienu sɛ nipa no bɛkɔ vetting committee na anim na wakɔ perform yie na owie na eswe ni ina na wabe failure ana sɛ ɔbɛkɔ vetting committee ni wantimi anhyɛ da ansa nanso ɔbɛba n'adwuma na ne core duties no na wabe perform deɛ na ebe core duties ni ne ya in fact how akumsin mekai sɛ ɔmode ne kɔ fisheries no questions no bebree no in fact you know ntimi ansa hwee madam fish farming but you say ebi mu si ɔkɔ fisheries no otimi yɛ adeɛ because ne fish farmers no ana the community ne kasa ɔmo so policies bi a o introduce yɛ ne yɛ no etimi boy but me no nyinaa yɛ hwɛ ne vet no in fact na yɛ nyinaa yɛ ɛbɔ mpa yɛ sɛ mo ɔmo approve no because she couldn't answer anything a yɛbusa no as no nim deɛ nti a ɔbɛtena but at the end of the day wotimi abɔ adwuma na ɛnna ehia nti ɛnna yɛhwɛ that's it yeah Sir John yeah sɛ wahwɛ hu paa na wode w'ani ato fam paa wɔ the life of many of us Ghanaians wonim sɛ ɔmo a ɔmo nhyɛ da nim kasa na ɔmo pa ne ta performing sɛ okay krɔbɔdu sɛ okay time nim enti yɛn nkɔ ne nsa no bebree but nim sɛ obiara wate krɔbɔdu sɛ na onye educational background biara but her role play ɛwɔ Nkrumah for Nkrumah to win the 1956 elections her role player and even minister with that portfolio her role play to ensure say Nkrumah achieves most of his targets. Backman, former MC Edra yeah Mata Manford on Tebrofo, but she was one of the best performing DCs or chief executives during Atamil's the late Professor Atamil's administration. It is sometimes no the air who pass on Mukasa Panomon time performing, but we want to believe say Dr. Amwakohene ebe different. Enye kasa keke. Ejuma no any form. Yeah, tie. Ade aye enye kasa. E ba kasa kwa no de ye bi wa ha yi. Womra no me ye ejuma no. Na fe party for no so nya no onye na ejuma. Eno the most important thing was a party for no ja no. Na oye ejuma no. So because at the end of the day no 4 years pe
sɛ yɛsɛ amfo ne kyɛ ne ntoa soɔ sɛ otumi yɛ adwuma no yie a ɛna ghanafoɔ toa mo so meda se na yɛbɛhwɛ na